AFUTUASEM one yede ebra wo no emfa nibre emfa ade a enye wo dia. AFUTUASEM one me de bro ne no emfa nibre emfa ade a enye wo dia. Orofo wiase abrabo na ye bo no. Obi aye na adwene se obeya japade ade ye gya ne yire ene ne ma. Ewiase abrabo na ye bo no. Obi aye na adwene se empo abusua wodemu no wo behwe se obetu agya abusua ni bibi na sabia kusabia nya adodachi bi yabodindimpa wa abusuam. Orofo duru ba bi emframa di huhu pade a wonyawu. Ye won krofo bi o ma ye o ma adwene se wode onim die de o nwoma ebesisi o manfo sisi afoforo bi da. Adenti ade a enye no dia no obetwe ho manso na wagye isan se ye kamera kotro ni mum nye no kurasem saa ne nkrofo bi ewo wo mutirim eno ti me ka kire wo se wo ye wadwene se wo de anibre ebagi hiani bi ade a se de kro bi asante kotoko kano no se aboa koto wo de anibre so de yenso abubu na pre omanfo dodo no na esugu wo yam wa bra ya ji wo japade afiri wo nsem. Orofo duru ba bia wo bowura busua bi mu a na papa bi wo mu no yodefo pa na wotumi anya sika toto kai esisi adai na ni wuachie no ni nua pani bia ye na adwene se wono de dabada onte ase onfa japade ne mayire onfa mama ewiase ekosi sei Sandia framadi huhu padi a wonya no ntino wode anibre boni dua amene wato nananom ensiedo orofo duru baby a wo se wode anibre ye wadwen se wode bagji obi agya pade a de benfiri mu aba ne se obefre nananom no wode agya won esida ye nyina na abusua de o efie ne ye nyina na ye de o na sunipa ba kumienu bia ye o madwene se wo mo de o mo nseda emma obi antra ho efiri se ye na bi na ne din eda so na me kai se ukotete fo no se de na o mo nwi ado no esitie no a eduru ba bia na o mo keka wo mo bom empo se wo hwe abusua no de odi kan de otoso mienu ene de otoso miensa no a eduru ba bia wo mo tumi eye o madwene se wo mo beto asase no obi asisi bi. And yes, ya befu. Anunti tetefo no ko nchirima etwe edan human son. Tetefo no ko nchirima etwe afuo bi human son. Orofo nibre na wode kwaji koko afuo no. Wo hu de no me abeto wo maso. Wo de wukro okoduo. Hwe de wo ma aye. Anunti masima meka ne nyina ne se Sawo ye wadwen se wo de anibre befa ade a enya wo de a eduru baabi a anibre pi no eda wu afa anibre pi no eda yare afa ye meka na anwumire no obi boni trinko wasimi hu yanka enso na aka achi enkoda bi papa seneti bi a ukogidi ye no enne enam waka dem no enkoda bi papa entitlement bia wo ye wadwene se unwani wu akiri no obefa kwati kwan akogye adi no enne na maka waka mpaso no orofo an framadi huhu pade a wonya na wo ye wadwene se wo de ani bre bagye obi agya pade a orofo se de wiase ani bresi kono wanhwe yi onya wo ma wo nkosa anu ti masma meka ne se wo ye wadwene se wo de anibre agye obi agya pade bosia kakra bi obebo ye ntino awowa bi ode ne dan ni kokko besi ye ntino sawagya enek meka chosefa na ade ma no na wosugu ni mu ekunipo na oye ho no eduru baabi a esunsu aso no ebeba wo so enu ti se wo de anibra dwobi ade na se empo bosia bi no obeboy ewo ho eno ode ni kokko sia wowa ode ne dan sia wowa ode ne agudie bi sia wowa ede mawo na bre na nso wo bagi na ade na se chichina twan omfa ma no efiri se wa breach contractor
ene me catch us sesa wadwen ne fama no na ye kwa ye ba wona ye no mu bonsa ho na empo wo mo adwene nye no mo adane abodamfo adane ayafo no eduru ba bia anibire bia wode gi obi agapade no ene wode nnome eto abusua no so no eno tin se wo mpese ebeduru ba bi na nnome ebeba wo nananom ene o maso a worofo de wo kogye ye no anado bi besi awowa no worofo fa na de ma no na nakoma ento ne yam mfa nibire ene sika bia obi kunu ewo enkonkogye no saa ene mfa nibire enkoje ayiri bia obi so ewo koba ne saa obetumi abodua ama watro nananom ensiedo eno ti me hwese wonkowu empofuri mi wu no de wakoje afiri obi hobia no orofo fa na de ma no brebra ma amane so ama eye me modofo pa seyawo aboagi fosuo 19 fosuo abrewatia obozo se wonam atro nso anaza sebe asisie so wagye ade bi afiri se enya wode a eno ne yetufo na se tumidika ne fako wa wonim na sansem ye ka ya na teki badwemba so obeti ase because we are fighting and nsa ka de no the ones and nsa nya ka ne de edane sebo a wonde wanya awie emfa ne ho maami bi tifie sesi a me no wo kasai ni nua ba mawu wagya ne ma edu ema enso ema enum ade ba akopa na wo fie ye papa ne de no nya wu ye de ase agaba ntena fie ntomo nam asisie kwa so mafa engura na ye de yakoka wan na ekoka mo omo anya bi ama nkura no ba akopa na ekura nkura no omaje nua ba bi abo aboso je japade a ni nua ba ma ye ne de a oyale da ho enam se suro kwa achi na wontimi nkasa aka na adwene nso so asebita frache ni wure fi ni yamanti no wonnam sa nkontompo kwa so kremu ne yam ofiri se ye ne bra ne de nyina ntema ne bra na yale hwekora ho nhia no wonde ye manso eduru so sa akosi se japade ni nyina beba ba ye ne de a ona ye tuufu anwumre ya ka akire wo se wonim se wonam kontompo so sabe wonam na ada so ade ne nya wode a wa wonim na se wakremu a tumidika gya ejimi ne fa ko ba bia fa firiye na asomdie mra wa boboa no adana na abrantie bi wotre kunkunum a wagimi ba na ye nani susu ye nyansafo enkosi se sa abrantie ni hia Kristo ye frɛ ne Sekios ebia Sekio hu Kristo ana se papa me na matoro so na magi obi ade me na masisie kwa so apobo so magi obi ade a wohenkasie ene de ya me bo hu prensa sa adana na obi ye nyansafo upon all this was sika na ekura nyase na ye jimifo no wonim because onam na ada na asisie kwa so no wagye Uni obi ye adwuma edu na ketua so a wo asisie kwan bi abefa so aheda de atete sika bi afiri mu edu so obenya bibi de akofie akohwe abusia unnim kwan afa so ye na ada na ye ma heda sika ni bi basa na aka sika ketua mi no ada ne de ama no abrawa unnim wakoma mu se kwan afa so tete ni pay e make sense e asisie kwan so na wo de je Pawo pani no osomwo no watwene ema ni nyina begu shop nim eduru se wutua ne ka wutimi nam na ada aso se betafrache ofre no amantem na nanse sa na ote osre no kwa no obobɔ ne hene o pese ofa kwa bi aso je pawo pani ni sika ebi firi so wa ya mo no so de abufuo ne ya ka se o de se no ntuzi ya te film ne fa meche fa mame ya hweye o de oso ho to wuntimi nsiniema da bia da wo frɛ obi no aba besi uniema ma duru se wutua ne ka no afa na ada ne abufuo kwan bi so na no ba mai ni kwa wansi ni ye so ya no abobo kakraka mi de we ni menya ma so mu wanya na ada ne asisie kwan bi so ama nipa no osom wo no ne osi uniema ma wo no ne oba no no anuane ma no obadi ne oturu ba ma wo no wa heda bu na fa so because won se woni kamafo eno na make acho ni mi de se onzo to he manim fa ogi mi fa na ade ma ne back enim fa so bia Nipa wotesa nyame wonjira wo nipa wotesa no metra waboboa no nipa wotesa wonya promprom nipa wotesa wo mabo asesa abrabom de animre wuti ama wo yem nhyew ne tumnika hwe wati na nipa wabu ni kwase afuri wo de sa ahimpa akopa asempa bi ka kire no menya wo yonku nipa sa menya wo yonku onipa sa enye wo yasa emoa wo yasa mfamfa so bi ama Uyasa mfamwa bi ama sisa wadwene ne kwan a wonam so eje nkofo ade no emfa hwemrew asisie no adoso
apobo no adoso pese minkuminya no adoso woyɛ saa de we firim na tentiri besi nɛ emfa hwe maaye na wa wo gitum za asase na ye wa wo de yawo ɛna wo se wo ton wo firi wakomam ɛna onipa bi abɛtene woni mbuza za na wo pese na wa wo firi wo kram abobo a wo deserve onipa na titi ne mawure ma betua na wonim se waton awie nya wo de abiem na wo yɛ da asa asoma me de akomo onipa foforo obeka enam se wontimi mfa nkɔ baabi anti enam se de ba himfie besi wa wo sunti no wa yɛ da ma wo fa asefo adi sa adwuma aya ansa nya na ye ye beka na se me wo fa asefo na mo ye na enti wugi mi wa hunu ze na waton na wo fa asefo ye sa mesre wani die kwa so ya ma wo se bra bedi hini na beda sa asu na di wa hini ni amfa nka ntwo se fa bebo sa abda no Christopher wo se leader papa wunim ne ye obabua ma amanfo nyina nya asumdie de wo hene se wutie ma nimire no wada sa agi misu ibia dia mesrew mo ani mra wo ho so na kokopacho dane nipa kora de ma no na hwihwima de kosoro enya de bia na sabi betim de wabasa aka na beba ba ye wo de a jaya sisie emwa wo kra jaya pobo emwa wo kra ade an mo ye nipa nan enum ensia aduasa ene ade ama mo se mo nche unku akogina baabi di bisie di kuma bi ba sa beche tibie no ede na wo benya wayɛ saa akoka kye nipa nse me sorry na me free se mani ateba ye gimi ana aka kye wo se free na kura no de o ma hunu me nya bibie me beboa wa wo kra chai se su no na wo yɛ saa wo bobra wo nkɔ wanim wo yɛ saa sika ntena wa boboa no wo yɛ saa asumdie ne wo ntena wo yɛ saa wo nama onye free wo yɛ saa wo so obi srepe ɛyɛ wo so wo hunu enti no wo yɛ saa we are saying say nipa mienu di ngomo pe e just say won asem no moka because who was subi e wo mu a yemfa ntena wiase yemfa ntena society mu yemfa mobra jaya pobo ne asisie emmoa wo ye de ye tufo se wo beti e beboa wo papa abruwa ni wo no de gold ma sa me bani sa ji gold ifasie daachi bi wonyina chem miensa fa baako fa mienu bono na ka kire say ono so mfa baako nya fie ye no mfa baako mobra umane ni nyini bo mu a upa akọ wonku awufie nti udimirika aye o maye ampamufie wa ayefe akura na agbo asesen wonku aso na anim sa anokora asem yemfa nkontompo ne na ada akọ aso enyi obi agapade emfiri ne nsasa ni sunsun kura mfa nchew ne kra emfa nchew atazefo asasi so da papa ni be wo no wo ka che o sa wo ye me lawyer ade we me de be ma we me mo na mane ade we me de be ma wo ti si wo wu na akotwam na aye krata no foforo ena ade abekire abusia wo de niam ne bebire asie lawyer panyini onzo wa no fa agea uti fia we ni onzo wa no fa agea wadwem boni atemudi a wo ye age obi ani gi afri ne nsa no onzo abedi ho sika wo ho pa ene ye ka asesa mu fie baba ni wa yesi wo nko so ki eni obi ma ne nsa adwem boni asisisem apobo sɛ ade yi obi dia na wo fuma fa oni akowie enu ntina da bia me ka kire wo sɛ papa ade ne nya wo dia ma ne nya brain e pa to papa ka sɛ mfa 20 cedi ma me ho nya de o si papa ne di 50 cedi di 5 cedi film wo dia eno de aye kra mu ade dan sɛ wo beba sɛ ade ne ye ma me 10 ade azu nim sɛ oje 20 uwie wo conscience na kire wo sɛ wadwene no a wo de nam na kire wo sɛ usunsum na dia na ka kire wo mesle wo numre so wo tinimu pobi so wasusu bibi adwiri bibi ho wonim se ade koro no sabeta frache enam kwan foforo bi so na baaye ana ade an sabe wonam adwen foforo bi so na de age but eni wo wa tumirika na fa nipa koro ade komana no na be mu asumdie ebo abrabo bacho watima fuma ji obi ade ede ma no ene wa yeye pam nipa koro nam ne ho kire no wonsampo nwene se ye ne yie yomu no wa yeye nti wo boa no watwi wani na wonam ne ye bo nsam na se waka iskafo okwa na nipa eboje so ba wonim se osika ne fale bai eye ma me na ne ma gbo asesa no ajapade bi na obo wuram untimi nya obi aye sesa wadwene ena busua bi bo ma bosom afa busua ajapade de ma asefa tu kwan umfirifie obi ba wo som panti na bedo atamma za da chimi wu a ahwe omo nhwe uye gitu kwa na de kobra be hafie ye umfira busuan ma onya akwa akodi amanone no ene wate sa bedo wa na bu ne manyina abo asesa abra na go betim di gold na manema waye yese pa muntimi na wani mehwe waji unam apoboko aso nsa aka awie nto ko se wutie mi na wa amanone amesrew be yi abusuan bi ye omo ye wate na sa no me ni mfiri wani na bedo wa ne sunsum da biara da esu firawo ahene wo ye baby awo bia na ye to nsafro baby awo bia na ye to nsafro what ya say entino ekoba ne sa emwa
emfa so bi ama etu na matro so no wagi obi ade a da me ka kira wo da me bom kokko da me si so ka kira wo se de ofozu abo agede afutusem ya bai abesi so san fa nipa kura de koma no san ko kasem da chance ampa me de asisie fa ahye momfa nchame eno kra ho be san dan se watwi wani sane asabi uni bibia ye no awrade nhyira wutie beboa ofozu awrade nhyira no okay do wa so no obetie de wontie nso enya de obetie enfani brainfood sana enfani brainfood biade ofozu ade we asem ya na wode abeto pono hyi eye na asem we metima ka se me metimi de mede aye mfato ho ya papa no na omoye papafo bi a na omodo omo ho no ye bibia bom na me ka sa asem we ade ato yennuan mu bi adwem ye na efie wa makom ye fa ne Santana House obi a onim bia nim sa fie no titifie esompa sata nipa ba ko ntimi nsi ne mo ne o leader a wode anwia fotu kwa wamfa anwia no nko ani nwia okay ofa weba na ofa la minwia lumba na o ka se mbise tete no na omodo omo ho no motu kwa na mo de be si fie no ye papa no manya ye bone uko efie na enam mansunti efie no ayebasa na nipa bia fanyansa kwan yenwan bia fanyansa kwan pese efie ne nkran ketenkete bi omogi fie no ekoton ba na me gina sa asem so asem ameka mabodin me omna asem na ekasai me gina sa asem so ampa court de wo beko anache se futusa no be si wa abesi me masem so court de wo beko me maka o me se court de wo ho obi ansi kwan edu me bia wo de bibi court ba me ofo so ni madwen me madwen nyina ne se susuma wani ndi court wachi ade na wo de kono wo so boss no busa wo se iti ade amedi koyi ewo me maami bi edi ne machi ene wo ye ne yodum na ade ana ya ha dwen ne se nipa ni be wu ese afi na san eden ko wo se ka so na ko pa akire e wo ko obi afa so bodua kromo a wo kan no maduabo akum nipa ya nko koto a ya wo de wadwen ya wo se wo de mra ene ye kan court nti ade ne nya wo de ntiampa ubenya lawyer madam lawyer bi oni mi din ko mbusa no se court de ukọ na onya lawyer na no den a se butimi twa nto a wutimi wini ade na nkasa na lawyer na ye ka cho no woni mu abakwasem jeje a wote asem so woni mu abakwasem nanso enam se wonya lawyer oka bibu an nti wakodi bim na woni pa na ye ji ade na ma wo so ni mpefe se ade no enti sa ofo no ma mienu wo wiase ekwan no ya body ye trada ya nkasa bia anim ana ba ko so nkasa ewom ana yese do boy wiase ne se me de maka onipa ba maka na eden ya kirew fasem ne nante ana wo de wo so wato atwene ana wo de wo na wonim lawyer ana wo na wonim court se court de ye camera ye tiase o check court de ye camera but ade ne so ye kan no for so ade bia me anya me de bia me ntwe ho manso da me ka kirew me de ahye me mu ade we anya me de me papa o kokofo nsu sade wasa aka ho akwa bia kwesi akire because ata na esusa maka chem papa so ntwa so ena okọ ni krom be poso asante mampon be poso ana ebe kan se sekire be poso sekire be poso okọ ye na otu kwa oba ye na koje abusua asase no ye koko me omna samwa se da chem papa ni wa mintimi nkoja nkaka nje se sa koko papa da ye meje e abusua asase mempe wuti wiase wisu box ye papa no mo do ho se wa ya wadwe se papa no nyina wu wa mo bedi fe ni nyina wu eni enwuanum bia ye o madwen se o mawudi a eni on papa di na defie ne di na defie no so no wuti ase sen wonni mabakwasem no but Jamaica sasem wa ko bia masem bi me tonkra ama won se edu medu ho no a nipa mpese wo ye bibia nipa na ma nipa ye bibi hwa ovalumba minwa ya ka ye sisi wen mamenka sembe se obi ba na so wo se wo fa kwa na so sum nyame nti wan fa ngo ebe na ye possible anya possible ma de pa ana ye nya ya de wo so de won kwa nim court kwa nti wo je ebe na possible
na me kasa asem wi sa fie no papa mu fie wo amakom sempo so no ebeduru mrebi se nipa bi anya adwen sachira ama ya ntsasa anya no ma bi a ko kire kura fafie obewu oh me na me ka kire ko kire kura fafie obewu sa fie ne si wo no bitu amana to me na me ka kire ofosu me kasa asem wo afidie we so e mani presem because ya papa no mo brɛ ya papa no mo do mo ho no mo wo yen enne se obi ti wona se okobo letter bre ne se wo ono ne papa kafie no wutu na me bo ba se menya den me maka kire me nwan kwa se ye ne aka no court kran ke nyai yenya court sem no me ka si sa asem wo su se wa wutie ya ade na waje no enye wo dia so a ade na waje no nkura ne papa store no enye wo dia odi adini enye wo dia o lawyer nkrofo no ma wo lawyers bi wo nkrofo no ma bi wo nkrofo bi wo no enya asem ketwa omo man so bre Ghana ma menka asem bi onipa bi a oti wiase bi ama wadwen enikan e wo abrabom ade na wo ye na wo kotwe ho man so no dika ma wadwen anwie senti ade ya me kotwe ho man so eye me dia eye papa dia trase bomode trase na wo de wonim kura busa because ni ameto ya santo amo azu etimi ka mo history etimi ka mo asem because of yabusa ya meto sabe ai kwame nkroma mo ya meto sabe ai na 19 jakale mo enso na history etimi ka was because yabusa eti wo de se wonni mu kra na susuma court nya wo desa de na me ko no me wo sika me de be fa lawyer me wo sika me de court susuma no nya wo de okay na me ofo so ma me ka sa se mu hwe ade ye duabo na nan no so ma brewu muntie ne pa nipa bi de omo ato so ti kronketua bim se me de mefa me krokesi mafa na nan no se kra se duabo ye bo wa be chi de dua mate ye be chi mi de dua na me bo de se ye na nan no so ahu enu ti de me pese me ka che nipa da sani bia se okoto o de ani bre so bebia ye nso a obuna pre ena oba kwasia nso makasa asemo minya ebewe oba kwasia ye de ka ena huro maami e papa yi ade a wo ma na ye no tuo mofo wate ebi edi kan kwanti wansuro di asempa na asempa ni wachi na wanya ne sa na asempa ni wachi na so se bone ena usikanti wo de twema nso ma menka sem chew o ma bewu ufie buo beto ho tiawa mawie na ofoso be ma se de wasi aka no se ade anya wo dia na se wo de ani bre ekọ jesa de kro no a wan hwe ye hu sunsun aso ye beba wo so akire no wan kasa wo ne wabusua nyina krampo esomu chobo ye kura na enya ade a mo betimi asomu na eni brenti no amani padodo na akwa ba bia ni kwan se woda eni brenti ne ye kasai obi eda asieye ya aka wono nko a otiase no na ofise ono a ne woga otiase no onim se ono a ne oba ho ofefo ya owo wiase owo to owo enimonyam yese owo figure na se owo shape a ne fefo ma bia wo mo ne nam ho de e bia wo mo nya obia ene akọ no nko a e wonse do ene se odena ho ofe ana se ne figure ne to ene ne color bi ekita no no ekọ chinchim obi nsa eje ne kunu firi ne nsem be ma bi nso ehye asieye ne nyina ne se ose mede misika beje wo girl mede misika beje wo yire wakwa akwaji wo bi yire de firi ne nsem ya ama enei esanse bone na ketua ene wo wo nti no eya ade a wono so wanfa ne ho andi ennam saade na wo ye ni nti no ono so bia nipa na gya ne kwan wa bra na ono ankasa ne na wo se obedi e wa asase so no enso ye Bible na ma yati ase o Jeremiah 17:5 na oka asem bi wo ho ya na ye mede abibia mekasa mbese bem na ye afutuo de bankofo o se de wo pa de anya no wa anya no kwan paso no what is abo kokohwe de ya obutu nkosu anya wo de aso Bible se bebu na mu faja na ekire do bayi wo kwasea me hu ya nka wo we no empepi na no ya na nkwaseafo na ya na ta kasa asem no enti hweyie what a wa oba na wa pe wo de dule mu enkonkomane emma medi obi le mu nene enipa emfa bone enche se wo kọ ebi afia de ho ene wo de che wo a
emfa wo de emma akuafo asem ho wan hwe akua won fa nchew wan hwe ama on fa nchew ana se bia meka sei no bema wayo ho so de nkofo yiram kwa na bia no mbedi esie ana so beji wonum wan hwe akọ baabi no ye de chewfo ahudi ye na so bia tinga ana se bia kofi duro de awokọ ho de on fa nchew eti ya no wa hwe ho ye no atutu wa kwan soso eye sebe ya ne nyina no bekoye di ama wo na wadi won kwa na ye awurade dom wo no amme e wa asase so ansa na watoa obofo wa ne nchen ye ka say enne se wo ba stories ayeje e wo ye fie ha senum any some of the radio stations and some media stations na dodo na apobo ade no ultimi fa nipa ni ntukwan eso se me ochina kwa me de kwa ya tafo ya brantie bi a friend Steven ne nkofo ya ka wo mfie no watem ase oh ye de ne kɔ sesi watimi adwo bi sika enso ye wo se me de ne kɔ amfa watimi asoma ma obi abaha ya nkase ye ni mo mra samoansem asa be kan sika we ye ni bronya kora ye de ne bekɔ enipa ne da so te ha se no ma atwa kwan na office we say e be wie wo ye anase wa bra bɔ ne sen e na wo pese kokoduru wo wan hwe ya obeyi okwase adabi wan hwe ya nkofo sika ye nei esansa wanya tumi wanya dibre bintin wu chinchim nkofo nsaje wahire ya waba betina adwaso wonananom beye bi ato wonne se wobeye bidi ato aso anama papa ne sapa ya wo twaye no wobetimi etietie mu na watimi amanchiri manso so asua bibi ede afiri wo dachi woni wa wunchikafo nso no enya anama papa bi ede won de asisim na so wanya tumi di atena so anase wanya adwa e di atena so tumi aba be ye de dentini wa ye kokroko pompomfe e no tie adwa so uboda na chem so emo asase ba ko ne ya to mani pa be senum ne agye ho sika wi ose fa me court esan so my Ghana ye court nso no enya adwuma ye ma me kan sa me kasi so pi of also be ma ye court ye wa ase no no enya adwuma ye se woto kwa ma no ne anase ye neighboring countries krampo anase wo ma ye no mbobɔhye ya ofo so be ma wachi misika wo kwa abone so se member hu kwan edo akɔ pro station ye timi ahwɛ areni assembly to court na court tena so na so obu assembly ma me se me wachi nchi musik mensage misika etimi kwaji misika court wo wajapade bia wo se wo de entabo to so anase wo freeze wo account na sika bia won bia no ma hwɛ e de atua meka kosi so obetua meka oni hu kwan bia se wajapade bia ho wo nsa beka anso Ghana court ye bu ama ya ma judgment no enti kokokwaji usika na nipa no betimi agya nkode ba court yankasa no ye system no enweke eti obi atimi ka asam na court eti opa won san kwoto aso ya judge ama no so fo mu a wono akwaji obi sika se wodi tu kwa wan fa na nkwa na court so ntua nika se me hwe se nipa no besa aba na ya trust na ya resolve na me de amenya ne de no otutu chike de ma of also be ma da eda ne beso abeni bebom na abeni bebom no eya atemu dada edemaw na watemu oda no so no enya de nyankopon besane aboto ayi totobento na anase abofo na hye totobento amene sane watemu oda ne da ubewuo boni akatua no wo nti se wodi boni bi di wunua na wahwe ne ye no wadwene hu ye na enkonto mpo keke kola no etimi Ananias ene ne yere etwahwe wa abrom asori biam de a na wo de amim kwaso wo de ensechinchim kwaso uji obi ade afri ni nsam no wona wa bla bona na sa won kwa ne bekwa akosi wo sen eti e ka che obi asa enya ni bre no ye fa kwa apaso mobla na no e de betimi abona from away no wode huhu paade a wonya na so a kire no so no e besa afri ni nsa na e kire na nkowie no hwenti ho hia sempo no wo betu amnika no wa pause ba bia wonuye no bo moden na ye nkakran no to anamako anim chen so betu amnika mampamnika na sesi a wasa akobutu ane se woda ho a wo ho metwetwe ne emwo nti ye hwe ne nya sa ne ma ebetimi aboye medase